Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananoma himfo. Nananoma ahima. Nananoma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eyie de de eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni yemedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Yamwakwaba abe nyansaposo yetiefo ne ahwefo epa yeka nyansapo a no wagye so yesane no badwemba ene nyansapo yade mobepie emu ewo bechem eye bechem manhina okọ ekura emfiempim yenu ne dum yensen mu eye nana giabo fosu akoto a otosum yenu a okọ ekura no ene nanom ede amamre ne amane egu okwa mu ne yagya akura kwan na wakoto ne nanom no ne nanom akotena ewo ekura na nyansapo yabeyidie na yentumi nkase yababechem ne yekọ yenmise bechem die ewo abakwasam soronko a ewo asantememu tinyansapo yabeyi yabeka bechem abakwasam na yenyina yesua die na se wofiri bechem na ne mpatamu a wohunu abakwasam a ebata ukuro ho enti die chie na yemfa abakwasam no entowo so nyansapo de bibie ni wa yede ebehinta ewo nana bechem mangene na yeyase enti bibie abekoso bia nso yebema yahwefo yehu na yetie na yenso yesua de na yehunu sede asanteman kyekere esi etie me medi dwumadie hu chia me yefrɛ me na ase bema ba kope nyansapo muni yachie na dwumadie no yemfa abakwasem a ebata bechem ho na yemfa emremo enti muni yachi na yenkotie na yaba ekura yidie yebedi bechem ho nkomo kakra efie nimisa asante de enkuro bia wa abakwasem a ebata ho enti bia yahia yi akura yase de ebekere na yehunu bechem abakwasem a ebata ho na mprempre minua ehye ebem na kwa aba na yede na di ehon nkomo kakra efie se minua de wakwabra asante amamne ne amane mu woni abakwasem sabe mpanyin se mpanyin etosa ekọ embofra ediemu minua yi wakwadre wa asante amamre ne amane mu nti ene bedi nkomo na abakwasem ebata bechem ehon no wono so waboa yi na wakyerechire bi ne yesua bi na yesu de bi aboye nkotodwemu yedi machie ne yema minua akwa aba minua me wakwa aba kese pa ijiwe bro akura odaruma ahwefo ehwe yi wudin media yedi from ya MC Waheneba na dodo na de ne me Kumasi ane Ghana ha nyina na ene yenim se dwumadie soronko ekoso ye bechem manhene ekọ akura na bechem wa abakwasem na bechem abakwasem ene sei awie enso yebema etiefo so akwa aba sade yemidi kaka medi de MC Waheneba yegina ye bechem sebie bra na anom kro ewa hafo wohene na afosuji abokototo somienu ne kura asikom ena ye wei amamra ne amane ye kwan so sabi ekuro bia wone mpani nsam na bakosem a sabi eda akonya no ho afiri tetekanchichiri na anom boto ho ye ka bechem a bechem sabi enso wa bakosem na anom bechemfo ye ayoko adakofo a wo free sabi bra eye insuta wonyina sabi bru wonu anom panimfo ye na afosu ahwene wonom wo free insuta ene obofo afo akwa edi dudo mu a de bepie eye abete ase na meka kire mu a ansa na bechem beba no na kuro no ankasa dinde abete ase sabi ku na anom tena ase na sabi yetena abe ase ni ye che na anom ensa yensafu ese abete ase enti kuro enkane no sa na ne yefre no abete ase na edin bechem ne de ansa na beba no yenina yenim se sante de wonim sante a na wonim ne se ye ka sante a ne ye ka kon din esanse se esa enti yenina yeneko enti esa nyina enti asante ko sa bebre na asante ko sa bi domasa eye domakusisa ene yesa ko ye jamansa ye yade nyina na ebo kofi ne penso jama yene
na bo kofi pokuwa katatie ne penso ye kosa na sanimu no a sabi santehini na pokuware omo kosa ye omo babedru abecha ase ha no aha no wotena ye a sabi ekua oche na sade nyina eti ha ne ebese ye frɛ se ye bechem wo ha aha ne ye tena se ne ya che asade ani nyina nti ye chem ewo ha ye ni akuro bechem ye chem ewo ha ye ni akuro bechem nti abakosem kakra eda ho no menua se bibi wo so a ne sade aka ho se menua ye ka bechem a che se aha ne ye tena ya ye wo hene che ne ne yemamu anu nti ne ye didin no to bechem yo na wadaru medim se asante amamre ne amane mu bankonya semu a nananom wa anuanom ka won ho a wo mu yeduru wadaru ma eye bechem ne nuanom bi ene ehefo we bechem se de medi kaka asase no omo ye nananom adako yiko adakofo sebe ye ka asante musuakuo no a ye ka ya na ye ka no nwotwe ye mfa nananom adako di nkan ma ne meyenkunu nanso wo se oyikuom esanse ye yinta nananom omo fra kwamama nwe so eno omo wura mu a de bepie ye manso abodom de fa mu a de bepie abedrum no omo namu a kopia santema so a ne omo ko wie nsuta nti nsuta nfo no mu bua ne free suta de be wie abecha ase ha ti won nuanom bi ene sebi ebu adakopie sie eye na nsuta manyene ono a ne nuan so ne eye na adwa ase ehene ni nua ba ko nso ne eya kokofe ba yesi akwan onua nso ne ba ma ji aboa manko adu na otoso mienu na akonta ase manhene sanso na bechem na fosu di aboa nua nso ene eya aguna nya krom na egunya ako sabi anya santimantamu anko a na egunya ako wo mu nyina so yanim santia mamra ne abakosem a wo firi konta ase ene wo kwa sankare ene wo de ko wie eya aguna nya ko finfin mantam onua ba ko nso ne wurawura sabi ewo otimantem enti bechem de sabi onuanom no masita wo man mu bebre anya santimantem anase nye kumase yanko na emom ebi wo mfimfin mantem ebi so wo eye otimantem enti na abakosem kaka ne anuanom asabi ye ka na abechem hene ho ema wo nyina abo adakwa abusua no eno no na se bechem de na busua no eso ya wo mutipa kase ene krobia sante kotoko hene ise wono na ye oyoko epiesie oyoko nyina ewura no na chese bechem waye yewura ne wofa nimpon bechem eye kotoko hene sabi nyampani ono ane wofa prekope esanse sante amamra ne sante semu de ye kan oyoko ne ye kada kwa sabi oyoko sante hinua no ye na adwaben enye ne wosakire hene no omo ye sante hinua kumanom ena na anuma da kwa nso so eye sante hene ne wofa nom ti adako bia wo adako ade hyebusu anim ase de mbodin suta adwase akokofe kontase eye bechem rawra ene ye friend say aguna nya krom wo nyina ye sante hene wofa nom ti amamre kwan so ne sante semu de adako bechem wo ye sante hene wofa ye hwe sante na atu a ebe ya nananom bechem jasefo ena ato sante na samre ye ba ne ya betena se ene eye nibire ena aba ato nananom jasefo osun ene arewo efise omuwura a wote o makonya kase so ene ofri ato nti ye hwe sante na ebe ya nananom ani abri papa nananom ba betena se ama adofo ne ajamfo so abema wo mu yakọ ene edey sanso ene ye sante no mu a eye ya de nyina nana adwo apa dwamena sewa a woye eye bechem mahima afei na abrewa tia so odi sante no mu a obetena se ye hwe abrewa na ho siesi a wode nyanya agunikom ekire sei nana wabo nyanya sese atune ne abesono atune ne su efiri se ne banim pon ya wode ne tena akonya so ye frɛ nana fosu gi abo akoto ne banim pon ne wofra toyi enti nana nyanya egu ni komu kire se ne nana wabo nyanya atune ne anibere atune ne abesono efiri se na kokora na efra to no ane ba ene wofra toyi enti ne abrewa oni ani gi mu kura ya areho na aba yesu na aba enne dai abrewa wode duku abone yam na ya bei na abrewa nante na oche die ne ebetie eye abakwasem a ebata bechem eho enti umye nkwa ne yenti abakwasem a ebata bechem eho emra menua ne yenim se akonya bia wodi a eda akonya yi so na ye tie bechem nsam kakra no yete se akonya no ye esiwbo akonya ede ekwa be ne fa so ye nya saa edi no mesa da wasemenua sebi ebru
Ghana memu ye ka kaniwasemu ye ka santisemu a sabi krobia ni akonya bia wa sabi edin a eda akonya no so atiti bebre sabi ye obrefo ni apew eye heman ye wa amoampon eye aguna ye wa amani ampon fiem eye mampon ye sawo ye dom ne hwede ye dwaben sanso na bechem so eye siwbo adwa na siwbo no de ye kofa ni nyina ba ye ne se sabi eku bechem santehini che adi chem wa hai a wofa asade nyina na woche nananom ekodom asane jama asanum no sabi kotoko hene na tanonom gu okro yi mu ayi atafo nkrotuo nan atanofo nkrotuo nan ebetem teatre jomo na tanoso na edurumira bi na sabi eku nananom abosom ya atanofo abosom no na afibia no yade nipa sabi akra ene yade pata bosom na no na ye na betem hina otosom yensa eye na asimpa sabra no wodwene ho ahu se da bi yade nipa yi musuo da bia ma sabi atanofo a nipa yi ahune yade tichire o man nipa ne besa edi sabi ofadwi se bekokotokofiem e men chef kesiem sabi sabra no na ye nyame pani penso ke nyame pani a se tu nyame kesi odi kan sabi wo ya de wanwa ye frɛ no nyame pani esan se de wo ye na eso ebi mada okɔ no osimi wura edu wadaroma wo awata no abosom egu ha yi a sabi egu wudu wa beto ano yi afi bia yade nipa ene ye dwa atano yi nipa nso ne yade titire man enti yesere na sabieku ya yi nipa na afiri wo na amamra ne amane ye kwan so wa wada roma ya ye no mu afam ena sabie ye oye ya yade ye no enwan afam eno na kotoko hene hwe na asimpa nim so akwa akukuodu esan se sabi kotoko fiem ye ma hakwa ugba na akwa wutiri yira na watimi asi ubo na waba no abekasa asem yi ama santehene nyamepani atiate de na se wakonya ye befra no asi ubo akonya esan se ukuku adu enti anu na ma ye nya sa abakosem asi ubo adwa abakosem kakra wo ho no ade se wo hene wadaroma enam bechem so ena ye yi enipa amamre no efiri ho a ena ye ye ne moa yi ye nwan eye bechem sabi na asimpa bechem hina otoso miensa ono enam ne so ena sabi ekusa amamre ana ye de nipa ekra sabi ye de dwara atano no eno na sesa ya ene abeye mu afem eye sabi enwan afem ti do betamina kokoduro enti ene ne sa abakosemi da so da wa yemfa nipa kra ampata atano ne ye de mu ade ne patai nana ama yehu abakwasem a bata bechem eho ese bechem no eye titititi kura eba ye ache sabi yewura ko doma eni jama ko no ye nua me yate ase se aha na wo hene ebeche ne niamamu anunti ene de hato se bechem se ha nananom ye che ye niamamu na mum na ye nyantudi bechem ne de na ha nananom etena ye emme ase a ye che nsa enom ti anu firi ho ene ye benya ye bechem no ndu ye bedo wase papa se waboa ye na ye hunu abakwasem soronko a ebata bechem eho na yenim se bechem ewa abakwasem die ebekoso na ye kese se de ekro no a atiefo we de ma memfa kakra we ntudwa modaroma atiefo ye hwe ye nyina sabie ku sabia dan pani so refi ukrom hine ben a wo yira dwabo ase wonim amamra wonim amane a sabi wo yira ye wo asante yesua sante amamra yesua sante amamra amane ne yesua sante sam enti se wonim a madaroma ye mofra ne akire won na sabi ebu wa hunu wa amane wa hunu wa amamra eno ne ka bomu aye fra ne sante sam da bia sabi nipa bebre ka se ya sante fo de ye kire sabi eku ye kire ye hu kakra nanso ye dan ya sante sam adi enti se wo ye santini sabi wo eye mfimfim mantamu wo bono mantamu wo atifiri mantamu e wo se wo hunu wa sante sam ye nyina ye kabom ene ye asante wonti wo se usua wa sante sam usua wo kuro mamamre no na sabi eku sante man ya wo ka ho no so usua na bakosam enti no na ye man kirima so ate se ye usua ya sante sam ne ye ya sante sam so ehu hia ye ya tiefo ye nua akasapa wo se ye nsua ya sante sam na ya sante sam so ehia ye efrite so wura fi ukuro mu hene aban a uduru bedwase a ye hunu ba bia wugina wayira nti yema ya sante sam ehia ye yema ye kuro mpanyin sam ehia ye yema ya bakwasam ehia ye sede be ya ba bia be kɔ bia no ye benya kokoduro sede wo hene anya aya ma ye wura kro bia sante kotoko hene esi su ka se nibu edu enti oma ne din a eburu edin so enti madaroma sade ye nua akire no yem ya santesem ehia ye dwumadie bia bekoso e wona na bechem ma hene ayi wiase ne so no nyansapo ye mamon aso ensi
yɛhwɛ Santena ɛbɛyɛ nana afana no wɔ ɔtɔ so mmiɛnsa ɔfen so ma hema nana ne mprempre waduru ha wɔde no mu ɛbɛto no mu abɛma ɔno ani nuaba nana bɛkyɛ ma hema yɛakɔ soronko koraa na nana afana no wa adwo ɔtɔ so mmiɛnsa deɛ yɛnhyia ne da ɛnɛ nyansapɔ yɛhyia nana ho fɛ yie papa enkyɛ pii ɛna yɛde no ɛbɛkyia ɛyɛ kɔtɔkɔhene soronko koraa ɛnɛ nana afana no wa adwo a ɔtɔ so mmiɛnsa ɔno ɛna ebesi na ɔfen so ma hene anan ɛyɛ ne ba na yɛhwɛ nana adwo afana no wa na bakwasɛm kakra ɛna nana afana no wa ne wɔ ba wodi kan si ne butu tuo sɛ ɔmpene ɛma akwasi kɔkɔɔ broni ɛmfa asanteman asase ɔmfa asanteman so enti ɛhwɛ nana afana no wa ɔno di kan atu tuo ma na ni bireyɛ ma asante ani bireyɛ ɛma yɛ asanto ɔbɛsɔ so bie ɛma yɛ kɔ ɛko ma yɛ ni broni edi ko ɛma broni hunu sɛ sɛbie bura sɛbie sɔn yɛ nyamrɛ kora nana afana no wa deɛ wɔno deɛ wɔsi ne bo paa sɛ wɔne aborɔfo ɛbɛko ansa na yɛ asantoa ɛbɛsɔ so Wano bremo atifi, ati kwana na numa ya ni bremo na mo. Ati kwana na na. Wakata fu, atiti ni kani, atiti ta frople, pesi frepa. Muponi pongomo. Ofisu maimwe kumine, wana esi. Enjo mina akente, wosi na nae. Yama yeru akoba. Nana wati ye tumi. Abuwa biya ni bekumsu nene. Nana wati ye tumi. Bekumine. Official traditional council. Yura, Samuel, you want to have a message for Sumayne. And then one memory. Afrani wa wachi tuadi ko enda. Ebi ya kami ya kaya santuan kwa. Sabi face afrani wa. Wadu onia ya santuan na chitu. Wapama. Meme jina chande afrani wa wadu onia ya santuan. Osidabi ya mema abrafu mefa santikra. Wapama. Afrani wa.
Santana to ebe eye Nana Kwaku Kwaw Nana Kwaku Kwaw otoso mienu eye yam mamfo manhene mamfo emanhene yaka mamfo manhene dia na ne yeka sumankwa efokuo mu wo boa papa wo sumankwa efokuo mu a wo hwe nananom abosomu a otumfo se etua bebi onyame kase ede ma sumankwa ahene yaka wono ma hwe so a bo ho ban pa eye mamfo manhene eka ho pa nti hwe Santana be ya eye mamfo manhene Nana Kwaku Kwaw otoso mienu nana ene ne dom na aduru a omo be ma berewatia ya akoi Yehwe Santana ebe ya eye techre nananom atena nkonya nanom giasefo na ato Santana ye baba chie yi ne ye ka techre de ya na chesa bakosem bebrebe wo techre ho ene techre hene ne abriye papa chire se na de nyina na afiri ato no ye ka abusua kuo nan ya e ka bo mu e ma hafugina ya eye techre tanoso na dwomo na bechem ka ho nananom ani abriye papa enti ene de ye hwe techre na ho fasuo na ho siesie nyenye de ne komu a na chese ne techre n'ani abriye papa enti ne techre nananom giasefo na ato Santana wo mu chie eye nana oko boache agiman nana na aduru ha wono so obema busua nyina ya
Yɛhwɛ santene ato a ɛbɛyɛ a ɛyɛ ɔhene ba osu afiriye ɛyɛ otumfoɔ apegyahene yɛka apegyahene a wɔne hwan ɛyɛ otumfoɔ ba prɛkopɛ ɛno no wɔno ɛna santehene ama ne kwan a ɔyɛ ne ba prɛkopɛ a ɔhwɛ nsasesɛm so enti ehunu nana ɔbɛyɛ yɛ nana apegyahene nana osu afiriye wɔne ne dɔm ne gyasefoɔ nananom nyinaa na ato santena wɔn so ɛba ne abɛma bɛkyɛ man hema bɛkyɛ nananom gyasefoɔ nyinaa yɛakɔ yɛhwɛ santene a na yɛ nana osu afiriye yɛ otumfoɔ apegyahene nana nso ne dɔm ɛna aduru ha mprempren yɛhwɛ santena ato a ɛbɛyɛ a ɛyɛ tapamahene nananom gyasefoɔ ɛne yɛwura nana tapamahene ɛna ato santena ɔba no abɛkyia nana bɛkyɛ mahema ne natra nkonya ɛwɔ ɛnɛ awerɛwosɛm a asie ɛwɔ bɛkyɛm abɔnkyene so nti yɛhwɛ santene a ɛyɛ tapamahene nana adusai anhwerewa ampem yɛwura ɛna sɛ prempre deɛ waduru ha ɔbɛma abusua nyinaa yɛakɔ yi wɔne ɔno anadeɛ nyinaa n'ahema papa bi n'ahema fɛfɛ ɛyɛ tapa mahema so odi akyire wɔne nananom ahema afoɔ na yɛhunu sɛ na tapa mahene ne kyire yɛ fufuo ɛyɛ tapa bane a wɔde kɔsom yɛwura korɔbea asante kɔtɔkɔhene otumfoɔ sɛtu ɛno nti ɛna ne kyire ɛyɛ fufuo ɛyɛ abasobɔdeɛ soronko a yɛde ɛbɔɔ no ɛyɛ tapa bane nti ɛna yɛhunu sɛ na tapa mahene nana adusai ahwerewa mpem wɔno ne kyine yɛ ɛyɛ fufuo yi enti saa berɛ deɛ nana ɛna nam dwom a ɔkyea nananom yi no ama abusua nyinaa yɛakɔ
Santina Ebeya, Asantia Chim Domiabra, Mahine, the Jassefo, Ene Yura, and Edugay, Nana Owusu, Bediakon, Nana, also on any Jassefo, and any Domaba, Ebema, Bichimumena, Yako, no Mama Bichima, him also, Yakos from Kokra, Etiasha, Nana, and any Domna to Santina, Womuso Eba, no Mababo, Bichimumena, Echidomu.
nananom ahemafo a yɛtwa nana bɛkyɛ man no wɔhyia nananom ahemafo yɛ ho ɔfɛ yie papa ɛyɛ nananom aman ahema oma bɛbɔ omu nua ba oma de nyina bɛkyɛ man ahema akyi dɔm a ɛnɛ wɔsu ne suo abuya mu agyam ne ba ɛkwan nananom nyina yɛtwa ne ho ahyia na yɛhunu sɛ nanam ampɔhema ɔwɔ hɔ bi ɛyɛ nana Kenya ase number 1 mahema ɛwɔ hɔ nana dua ya nkwanta ɛman ahema ɛso ɛwɔ hɔ nana ɛdweso ahema ɛso ɛwɔ hɔ ɛyɛ asante akyem agogo mahema ɛso ɛwɔ hɔ nananom nyinaa ba ɛbɛboa wɔ mu nua ba na bɛkyɛ mahema na ɛnɛ wagya ɔno ankasa ne piesie ne ba ɛkwan amana kɔne nananom ɛnkyɛn. yɛhwɛ santena ato a ɛbɛyɛ a ɛyɛ manso nkwanta mahene na trankonya ɛna na bi kusia pia wɔhene atrankonya ɛna mprempre wɔmato santena wɔn so ɛbɛma bɛkyɛ man nyinaa yakɔ yɛhwɛ santena akyi a yɛhunu sɛ manso nkwanta mahema na ahema fɛfɛ ɛnso ɛdi akyire ɛyɛ na na nyako abro sika na nyako abro sika papa bi na ahema so ɛna wɔtutu taataya ɔbɛma bɛkyɛ man ɛne bɛkyɛ mahema yakɔ so nkokora nti yɛhwɛ na na ho fɛ na na ho fɛ yie papa asante yɛwɔ ade a oyie na na ho fɛ sɛdeɛ na na si sere sɛdeɛ na si ɛtutu taataya wɔba no ɛsɛ asante ɛfɛ papa na na abro sika nyako na na wadura no.
yɛhwɛ santina ato a ɛbɛyi a ɛyɛ nana professor Efa Akenten nana so ne dom ni jasefoɔ na brempɔfoɔ ɛna aduru ha brempre ya ɔba no abɛkyia na ɛyɛ bechem mahema no wama no yakɔ soro konkra efiri sɛ ɛnɛ deɛ atono ne esu atono ne abese no enti ɛyɛ nana Efa Akenten a ɔno a na ɛyɛ bompata ɛmahene emprempre nana so ne dom ɛna aduru ha ɔbɛba busua nyinaa yakɔ yi emprempre kɔtɔkɔhene kyiame ɛyɛ baafo kantankrachi yewura waduru ha yewura soso ɛba bɛboa ɛyɛ nana bechem mahene ayiwe enti ɛhwɛ yewura na ato santina ɔno so ɛkyia nana no mu yi emprempre ya ɛyɛ yamfo mahene ɔne ne hema ɛna atena si saa so na ɛyɛ nana ntɔtoro so mahene nso ɔno so ne ne hema ɔmo so atena si saa na ahafo hwidiem mahene nananom nyinaa na atwa ahyia ɛne ɔmo gya ɔma enua ɛkwan asomdwie mu yi afei na deɛ yɛtwɛn no fantamfrem ɔmo ne so no duduo biribi afei na waduga ɛyɛ krobia asante kɔtɔkɔhene otumfo osetu abebi onyame kese afei na nenam sini ye obesi yewura nan afei na wadu ha ɛyɛ suwadu ehene yɛka suwadu hina ɔne hwan ɔno a na yɛ kumase ampabame ehene a ɔwɔ akwamu efokuo mu afei na yewura wɔno so adu ha ɔba na wabesi krobia asante kɔtɔkɔhene ɛnan ɛyɛ na nakwabena bonsu kumanyini nana ɛna da pakan mu n'ani abiri papa ɛnɛ ɛnya ahobro so ɛnya agudie enti ɛnkɔ ɛne ɛnkɔhwɛ sɛdeɛ nana wosi hinhim ho ɛne ani biri a wɔde aba bechem ɛmɛmu afei ɛna yewura krobia asante kɔtɔkɔhene ne nsi anamu ɛyɛ nana suwadu hene nana kwabena bonsu kumanyini afei na wɔno a wawura ne nanom akura ɔkɔ akɔhwɛ wɔno ankasa ne wɔfa ɔyɛ adakoni wɔno ne wɔfa afei na wɔkɔhwɛ n'ani akyire na wɔne na di nkira etwa to
afei na Krobia Asante Kotoko hene otumfuo se tuya bebi onyame kase eyo no ankasa ne nsi enamu eye na Soadu ehene na Kwabena Bonsu kumanyini afei na wohene wakwahwe no ankasa na de nyinara na de nyina eni achi ya wode ani bre ehwe se de nana asie nanimu aye no na ese nana nani abri yie papa afei na nana wapia wo ba edwabire mu no nana no nyina bebom na wo manom nsuo abuye mu afei ena Krobia Asante Kotoko hene ni nsi anamu waduru dwomu a ochia nananom na yedi enim se Asante memu se yewura Krobia Asante Kotoko hene waduru dwomu a etwa se obia esore efurisi yedi ani die ema die ani die ese no enti fantamfre o mene sono afei na dase bre waduru ha wotutu tatai wada pakema woyim a ochia cha nananom ama omunyina yakọ no ahye omunyina den se dia babia no omumfa ne saa afei ena Krobia Asante Kotoko hene ni nsi anamu ochia nananom
this guy 1,000 Ghana cedis. AC Nadia Nata for my maso. That's a ra. So and I can say number 2 mine. And I see a baby that dear call. Said you want to be a child on one everyone. At of my money. I saw by ya 500 Ghana cedis. 500 Ghana cedis. It is kind of 5 million. So na Saturday every pound. Saturday every pound. And now Jabby Bote. And now Jabby Bote. I'm on my head. What's the reaction one my mini? What's your buyer 2,000 Ghana cedis? 2,000 Ghana cedis. I'm on my head. Said what's the reaction one number 20 million. 20 million. I'm on my question. That's a Bruce at every ball. Sabre, I just break from me. Katachewa Kotianura. Sabre, Krobia Sante Kotoko Hene, Otu 4 or say to 2 Ababio. Asante Yamekasie, Adamana, the CNM, Achame, Madaroma, Otu 4 Chame. After you run on my Achiame, you run on my bimpo for Achiame, Madaroma, yes, money, say, from our son and family, Kakra, Yakamisa, Susua, yes, I Asre, yes, Ramo. Yeah, so you may be Madama. Yes, Ramo. So. Come, sir, Saturday, Saturday, Marble for Saturday, Saturday, Marble for
sɛbi eku na ano bɛnfo de kɔ bɛn mu a yɛtwa safia mo mpa yɛpa na sɛbi eku wɔ bi ka wɔn bɛyi na bisa twe wɔn ko na yɛsɛ nyansa ne nkɔsoɔ ɛne puto ɛma afiwa wɔne wɔn maame ebi am de wie mpani si deɛ di so yɛ no ne nsa yɛ ne yi na deɛ ne nsa yɛ so ne so yɛ ɛne yi apɛboa wɔne wɔn maame ba yɛ a ɛyɛ 1,000 Ghana cedis 1,000 Ghana cedis it is better. Preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sayin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame